Leviticus ti nsia. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ obi yɛ bɔne di Awurade kusum, sɛ ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie, anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa, anaasɛ ɔbɔ korɔno, anaasɛ ɔdi ne yɔnko amim, anaasɛ wahunu biribi a ayera na ɔsane, na ɔka ntanhunu, sɛ onipa yɛ yeinom biara mu bɔne, sɛ ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na odi so saa a, ɔmfa adeɛ a ɔfae anaa adeɛ a odii mu amim, anaa adeɛ a wɔde maa no asie, anaa adeɛ a ɛyeraeɛ a ohunuiɛ, anaa adeɛ biara a ɔkaa ɛho ntanhunu no nsane mmra. Ɔmfa ne nyinaa mmra, na ɔmfa abupɛn num mu biako mpae so mma ɔgyenadeɛ no, n'asodie ho afɔrebɔ da no ara. Na ɔmfa n'asodie ho afɔdeɛ a ɔde rebrɛ Awurade no mmrɛ ɔsɔfoɔ no, nnwan mu odwennini a odi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no wɔ Awurade anim. Na wɔde adeɛ biara a wayɛ a odi ho sɔn no bɛfiri no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Hyɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Yei ne ɔhyeɛ afɔdeɛ ho mmara. Ɔhyeɛ afɔdeɛ no ntena asommorofi, afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkosi anɔpa, na ɔmma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nwera atadeɛ, na ɔnhyɛ ne nwera pieto nkata ne ho, na ɔnsesa nsõ a ɔhyeɛ afɔdeɛ gya no hye gyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn. Na ɔnyi ne ntadeɛ no, na ɔnhyɛ ntadeɛ foforɔ, na ɔmfa nsõ no mfiri nkɔ nsraban no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ teɛ, na ɔmma afɔrebukyia so gya no nnɛre, ennum ara da, na ɔsɔfoɔ no nsɔ nnyina wɔ so daa anɔpa, na ɔnsiesie ɔhyeɛ afɔdeɛ no wɔ so, na ɔnhye so asomdwoeɛ afɔdeɛ ho sradeɛ no. Ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa a ɛnnum da. Na yei ne aduane afɔdeɛ ho mmara. Aaron mma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim. Na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsa ma ne ngo no bi ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so, na ɛnyi hwa hwamhwam nyɛ nkaeɛ adeɛ mma Awurade. Na nkaeɛ no, Aaron ne ne mma no nni no apiti. Wɔnni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ahyiaeɛ ntomadan no adihɔ na wɔnnie. Wɔmmfa mmɔreka mmfra nto. Wɔn kyɛfa a mede mama wɔn wɔ me gya afɔdeɛ mu ne no. Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron mma mu mmarima nyinaa nni. Ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade. Ɛda a wɔsraa ne ngo no, asikyiresiam efa abupɛn du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ, anɔpa deɛ fa, na anwummerɛ deɛ fa. Ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayowa mu. Yɔ no nkyekyerewa bra. Yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a wɔatoto abubu mu asinasini bra, na ɛnyi hwa hwamhwam mma Awurade. Na ɔsɔfoɔ a ɔbɛsra ne ngo asi n'ananmu wɔ ne mma mu no na ɔnyɔ. Ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ. Wɔnhye no mu. Na ɔsɔfoɔ no aduane afɔdeɛ nyinaa, ɔnhye no mu. Ɔnni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara. Deɛ ɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no, Awurade anim. Akronkronneɛ mu ade kronkron ne no. Ɔsɔfoɔ a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na ɔnnie. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na ɔnni wɔ ahyiaeɛ ntomadan no adihɔ. Obiara a ɔka nam no nyɛ kronkron, na deɛ mogya no bi apete n'atadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na ahina a wɔnoaa no wɔ mu no, wɔmmɔ. Na sɛ kɔbere sin mu na wɔnoaeɛ a, wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhohoro mu. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa nni bi. Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba ahyiaeɛ ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa, ɔnni, ɔmfa ogya nhye.